Yo, okay, say no, atasman so, ya kind presidential no, ewie na chese ahade, eniji sempa, chese ultimo hu se, akọ ama, MPP, all the way, baby bia no baumia, ena etopo, baby a yakọ, Ashanti region hade, baby bia na yakọ ne de, baumia, ena etopo, na ahase no, say afei ene ye ba behwe MP afei na ye hwe MP enso ede afei na ye hwe MP so ede ba bibiala ebeko akwakosie etie say no all the 4 police stations in 7 police stations in Ghana no yaka presidential no awie say afei ena ye hwe se sticker beda so atena so anase NDC ni oba no ena eba befa ene ebeyire ene utmu se enije ene sede aba ebinum anim papa enije ene sede aba ebi anim papa aha na che party bia agent ewo ho party bia agent ewo ho enibre aba pa yenko ahase nso na yenhwe sede ahanso esi eko aha say so omo kan aha 4 kan yo aha 4 kan 33 aha say hwan edie na omo kan no hwan edie ada say NDC ni oba no ana say sticker ana ene ye wia ene behu say de ba bia aduro ni de akakra bi na 6 aboy de say okay okay said ye omusi ne de utumu say ye sign call be foforo sign the different update assign amamo because police stations no edos na ewo school mu ha police stations no edos na ewo school mu ha nti said ye police stations ni si doso ewo school mu ha no na ye de ba bia update ebe mamo aha say so afei na omu ebiebie mu afei na omu ebiebie mu nti no ye behu ne wanya ne obi biala benya bia no ye de ebe bremo baby for ebose ehefo na ebose no yonkonkohwe wo sebo no wo sebo no okay when you say MPP 468 MPP enya 98 eyezu eba ba akono no enibre aba senior figures esi koya stone no was what you say sa hanom na MPP mo de fa enye tiro afu we say NDC never aba no sa me na make say me say NDC fa aba hands down eyezu me say eyezu hands down atreti we nyere de okay say no almost say
ọmọ di ọmọ nkasa sɛ ɛyɛ ha ɛna MPP afa ọmọ di ọmọ ogidie sɛ still na no MPP NDC ɛbɛfa still na ọmọ sɛ ọmọ ogidie sɛ NDC ɛbɛfa eti yɛhwɛ sɛ ne esi kɔ. Abusuafo oba na wahyɛ na wama obi so ahu deɛ ɛrekɔ so. Yes, ebusu a ɔmo kenkan aba no. Ha yɛ atasema nso. Yes, atasema nso na yɛwɔ sisi a bacho baso na wahyɛ ama obi. Na obi so ahu deɛ ɛrekɔ so. Yɛkɔ station baako ne akɔhwɛ ɔmo so ɔmo deɛ. Abusuafo aya na wahyɛ na leave comment. Yes. Aso afi na ɔmo kan ɔmo aba no. Yes, ɔmo gu so ɔmo kan yɛ presidential no. Wɔ ha yɛnkɔ hɔ na yɛnkɔhwɛ ɔmo so sɛnea nneɛma ɛrekɔ so ɛwɔ hɔ. Yes, ebinom ani agye. Ebinom na ɔmo ani agye. Ebinom na ɔmo ani agye. Afei na ɔmo abɛkan presidential no. Afɔ na afei na ɔmo kan presidential no nso. Okay, na kyerɛ sɛ sɛdeɛ ɔmo si kan no aha nso ɛyɛ different polling station rejected bi aba mu rejected ɛyɛ sɛ rejected ɛyɛ 4 rejected ɛyɛ 4 ɛna ɛwɔ aha sɛ nti sesei no yɛhwɛ sɛdeɛ amanfoɔ ani asi abere ne ɛdɔm asi atwa ahyia ha na afi mu sɛ tina ɛkɔ sɛ right okay nti aha sei no presidential na ɔmo kan yɛ anaasɛ we are presidential na from the kind in account yɛmɔ mpa na ɛhwɛ deɛ ɛbɛkɔ na parliamentary no ɛkɔ sɛ na me adom MPP articulate na me adom yɛwie na kyerɛ sɛ aha sei no deɛ baabi biara no MPP afa atasema nso nti afei na vote no wonim ne dodoɔ nso there be asɛ nipa dede ne nti ne gyemrɔ so nti manhyɛ da nkipu nti wode yɛmɔ nyame mpa yɛwie a bibia bɛkɔ yɛ NDC no nso hɔ memehu no okay mame mepakyɛ sɛn na nneɛma si kɔ ɛwɔ ha Yɛsuro yɛwɔ vim. mowɔ vim Yɛwɔ vim. na sɛ ɛyɛ de yɛ ama vim no wɔ hefa Awo. Awurade Nyankopɔn. Aba na yɛkan no. Wɔno wɔgyina hɔ kwa. Wɔ hɔ na ɔbɛhu sɛ wɔnyɛ serious. Baako koraa. Mema yɛ serious menim deɛ ɛkɔ. okay Wɔn no. Nti afei na ɛbɛti kampe na ankasa. Nti nya abɔtrɛ. nti deɛ na yɛdi kan ne first one First one no ɛyɛ ɛno yɛ MP deɛ no. MP4 deɛ no. MP4 deɛ no sika ɛkɔ sɛ ɛna Sika nya 150. okay Ɛna NDC 10 ebi bɛka ho no ɔyɛ 1013 ɛna ebi bɛka ho because ebi kɔfra MPP4 deɛ no nti na ɔmo bi bɛka ho nti ɛno ne deɛ ɛho hia deɛ hia no ɛna ɛyɛ twɛn nti na yɛ sɛ yɛhwɛ mu paa deɛ a baabi biara no sika ɛna ɛtɔpe ɛwɔ nhyiaeɛ so deɛ yɛnya nsi so dua deɛ but ɛnkɔpem sɛ nɔnso nɔnwɔtwe bɛbɔ deɛ na kyerɛ sɛ yɛhu deɛ ɔbɛwi ni for deɛ ɔbɛyɛ member of parliament ɛwɔ nhyiaeɛ so nti afei na yɛbɛkan presidential no na yɛhu sɛdeɛ ɛbɛsi akɔ sɛdeɛ atasemansofoɔ ani asi abere afi ɔmato aba no ɔmato ama na yɛ akɔ no papapapapapa wohwɛ nipa nso ɛsan tae ha wɔn ani abere papapapapa tumi ɛpɛ sɛ kyɛ sɛ ɛka wɔn nkɔda sɛ biribi a akɔ yie ama wɔn paa
Okay. Na kyerɛ sɛ sesia no nso no yɛkan aha sei nso ɛtumi sɛ aha sei nso ɛrekɔ so paa aha nso ɛrekɔ so. Eti seesei okay sɛdeɛ ɔmo gu so a ɛrekan aha gidigidigidi ɔmo gu so a ɛrekan aha nso gidigidigidi. Ɛnɛ sɛdeɛ okay na kyerɛ sɛ tuhu sɛ ɔmo gu so a ɔmo ɛrekan nti sɛdeɛ ɛbɛkɔ akɔsie biara no yɛde emu nkyerɛmu ɛbɛma wɔn wɔhu nea ɛkɔ so nea ɛkɔ so mese atasema nso ayɛ dɛ sɛneɛ esi ɛrekɔ no sɛ nyame ɛdo boa na ɛkɔ sie adeɛ a na sɛ nkunimdie bɛba. Na yɛ sɛ ɛkɔ sie adeɛ a wotumi hu sɛ deɛ ɛbɛsie no nkunimdie ɛreba ama nea ɛbɛnya nkunimdie ɛreba ama nea ɛbɛnya. Okay. Sɛdeɛ yɛkɔ so a ɛde ɛrema mo no ɔmo gu so a sesei no aha nso ɔmo kan wɔ ha ɔmo ɛrekan kyerɛ sɛ ɛnɛ deɛ anibere ɛwɔ atasema so anibere ɛwɔ baabi obiara ani abere sɛ ɔbɛhwɛ sɛ obi mfa baako koraa ɛmfa ne ho ɛmma mmɛtɔ mu nti obiara ani da hɔ yɛ ward ɛwɔ akenkan no mu obiara ward ɛwɔ akenkan no mu ɛfiri sɛ obiara hu sɛ ɛnɛ no woyɛ abere ɛwɔ abatoɔ no ho nti yɛasan aba different police station a ɛha nso yɛba bɛhwɛ sɛdeɛ esi ɛrekɔ aha nso wɔn nso a ɛto wɔ ha wɔn nso rehwɛ sɛdeɛ wɔn nso deɛ esi kɔɔeɛ ahafoɔ nso ɛrehwɛ sɛdeɛ wɔn nso deɛ esi kɔɔeɛ nti yɛgu so a okay yɛnkɔ aha sei nso akye papapapa wotumi hu sɛ ɛnɛ afei deɛ kyerɛ sɛ ɛnɛ ayerɛ o okay sɛdeɛ ɔmo si ani abere na ɔmo kan 91 92 no deɛ na kyerɛ sɛ ɛnɛ no wotumi sɛ ani abere papapapapapa okay ɔmo kan paa wotumi hu sɛ kyerɛ sɛ sɛdeɛ esi kɔ ano na ayɛ den ne deɛ na kyerɛ sɛ okay
anibere naa na ɛda so ɛwɔ mu no anibere naa aha sei nso deɛ ɔmo aka awu. Okay. Kyerɛ sɛ ɛnɛ ayɛ dɛ papaapa. Wotumi sɛ ha deɛ sɛdeɛ ɛdɔm no asi atwa ahyia ha ɛne sɛdeɛ ɔmo asi abɔde mu wɔ ha no wotumi hu sɛ ɔmo ato aba no wɔ ha papapapa. Ɔmo ato no yie. Okay. Hey. Okay, kyerɛ sɛ afei na hafoɔ nso ɛrekan. Afei na hafoɔ nso ɛrekan wɔn deɛ. Afei na ahafoɔ nso kan wɔn deɛ. Afei na ahafoɔ nso ɛrekan wɔn deɛ. Yes, it means amanfoɔ ayɛ wad paa sɛdeɛ aba no esi teɛ no obiara mpɛ sɛ ɔbɛbɔ n'ani dwiri koraa. Obiara mmɔ n'ani dwiri koraa. Kyerɛ sɛ baabi a wɔn kan no ɛhɔ ara na wɔn hwɛ. Okay. Hey. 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 Oh, okay. Na kyerɛ sɛ aha sei no Akufo-Addo ɛfɛn sɛ Bawumia ɛnya 183. Bawumia ɛnya 183. Bawumia ɛnya 183. Na kyerɛ sɛ Atasema nso ɔmo ato aba ne papapapa. Atasema nso ɔmo ato papapa. Na aha sei NDC ti nya sɛ NDC enya 89 ɛna MPP enya 183. Aha, na ɛsɛ. Okay. Also 100 plus. And then this is oh, okay. Aha ne deɛ baabi biara bɛkɔ biara no MPP afa ɛwɔ aha. Ɛfiri sɛ aha deɛ MPP n'ani kosua ne yam ba aha n'abakan ɛne Asanteman mu nkanka nhyiaeɛ so nti aha deɛ baabi a MPP baako nso ɛsan ɛwɔ aha a kyerɛ sɛ yɛsan ɛrehwɛ sɛ ɔmo bɛsan akan ma n'ayɛ fɛfɛɛfɛ nti yɛsan ɛrehwɛ sɛ ɔmo bɛkan ma n'ayɛ fɛfɛɛfɛ nti aha nso yɛrekan.
Said you pinche aba no yesi obi mestamp a ansa na omo akan no enipa ne ma nti up to now ama ahase no munya afei na omo yi no one one the sese obe stamp mo omo ekan no stamp ye he MPP. Hey, Real Madrid. It's Man U. No. Real Madrid. 2. You bought 80. Make us 80 minutes. 80 minutes. No. Madrid. I be say Man U. Man U 5. Yeah, they are poor. To see one are you. Yeah, you share 5. Madrid na you. Sana MPP ni ndisa. eti said the MPP na ndisi akoye no dodo say figures dodo say na wanya na emu dodo say na MPP nso awie ni You see how me can NDC the highest number 142. And the NDC so on lowest number that they also 269. They also cry 269 MPP. NDC go also 142. Asria. na je say eye school mu ha ya Skuma ya. Yanko baby ya. Skuma ya. okay eti say no okeka ni nyina bom a wodi wani bu a wo hwa Ekeka ni nyina bom kana NDC say mass na dey mo kana make say NDC wo mu 90%. When you 90 over 100 and MPP enya mu 100 over 100. saa ho na je say wo chen 10% pe na Wo chen ewa ha 10% ewo wo okeka woniema ebo mu no yeda se pa yeda se won so ayade se de won so wafa to ho so se obeboa ema bibia akọ pepepepepe okay okay me say ye wa hasa akọkọpem se yede member of parliament MP ebetudwa nti ebeji all the informations no na ye hunu nhyiaye so ne afi 2025 ekono obekọ akotena abanya ne so amaye okay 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 umu aye de papa pa ede enije aba ama MPP for ewa ha efi se omo da ye son no motire mo po a omo hwehwe nyina ni se eye bawumia eba betoa MPP amamu no eso na ye hese ebetimi akosa de a na che se atasmanso for eda ye son no ana omotire mo po no abam ye hese ebetimi abamu
sɛdeɛ ɔmo si ɛkasakasa ɛwɔ sɛdeɛ ɔmo si ɛkasakasa mu na sɛ otumi mu sɛ baabi a aduro no yafa yɛkan ne nyinaa mpatwo obi abɔkɔ deɛ na mepatwo aha sɛn na aba no esi akɔ sisi a ɛwɔ ha ɛkɔ bɔkɔɔ seesei ɔmo kan ewieɛ no ɛyɛ MP na wɔte soɔ no ɛne NDC ne baa no akɔ akɔsi sɛn MP no ɔnya 171 ɛna parliamentary nso so nya 558 ɛna NDC no nso nya 101 ɛkyini ɛna parliamentary nso nya 101 ɛwɔ haya na kyerɛ sɛ NDC deɛ obiara ni hɔ a ɔtoo skirt and blouse ɔmo nyinaa too no pɛpɛɛpɛ but MPP deɛ no ɛna ebi dane kakra yɛda ase paa ɛwɔ nkyirimu a wode ama yɛ oh okay me nua ma mo ho te sɛ bɛma wo dwane ɔde si dwane ɛte sɛ bakyɛ wo din de sɛ Emmanuela wote fine oh okay ɛnnɛ mehwɛ a w'ani agye paa deɛ bɛnti a oh mani agye cause we are winning MPP we are winning saa na aba no wotu Obatwa ambitu oboa ampa wotu wa o first time I wotu aba na watu aba pen this is second time any wanyini wanyini oya de eti se wuji di se de ahase esi kɔ no saa da bɛkɔ ama MPP ɛma bawomi abɛtena so ana senti saye ebetimi aba so saye di amenya sure baby pato saye bia no e baba omi a na ɛtena so omi ani ada obako free education pato da bi mi ko obi oh wow uli mfaso ɛwɔ so saye odi mati oko obi ma uko free education na wudwane no bla uko free education na wudwane no etizese ne mpaya wo bɔ ne sɛ bawomi abɛba na enkyiri ma aka no ɔmo nso atimi ato free education oh okay yɛda se pa ɛna awurade nyankopɔn nhyira why okay enti sɛdeɛ esi a wotu sɛ baabi a yakɔ bia oh mama mpacho ada den na ekoso odi akosi nani ozo mu the same thing bi ba am ya kanto ama ebi asi abibia ni nso a wo say rejected added say ensa na kokosi le bi ewo party bay MPP eni mo se no mo kanto mo say the same thing ama you say yes ya kanto ama ebi si when this eni mo kanto ma yes and ebi so si and this so long rejected they see when this eni ni opere but they see when people ni do so opere dabi abisi ni no so opere wada na tre se basa na anye fe basa na anye fe beble oh na tre se basa dia na se emwa kra daddy yo had atasma so ade bi e koboko yebusu a ye kenkai ya had ye ni problem bia wa hasa say no eden na asia edomo say omo che ye ba ene say ye kai presidential you know
yɛhu sɛ ɔɔkan no baako ɛkɔtaa so mmienu eti ewieɛ no na yɛyɛ so ɔmo yɛ recanting ɛne yɛsa kaa yɛn nkapani ampa yɛkaa no nso no ayɛ adwuma deɛ yɛka no nso aba mu na yɛ 269 nti yɛkaa wieɛ no asa akɔyɛ 270 nti ɛno ne deda a yɛyɛ wɔ ha okay yɛda ase paa sɛdeɛ atasema nso asi ayɛ bɔkɔɔ ɛwɔ ha no saa na yɛhwehwɛ sɛ baabiara ɛbɛkɔ saa na yɛhwɛ sɛ baabiara ɛbɛyɛ saa na yɛhwɛ sɛ baabiara ɛbɛyɛ saa na kyerɛ sɛ wotumi hu sɛ nneɛma akɔ yie papa ɛnɛ sɛdeɛ mesika kyerɛ mo sɛ ɔpɛ mu sɛ yɛbɛbɔ baba no yɛde the update baabi bia bɛde ma mo yɛgu so a yɛde ɛma mo wotumi hu sɛ aha sei nso still na ɔmo gu so a ɔmo kan nti yɛnim sɛ sɛdeɛ yɛagyegyegye baabi a deɛ awie ne deɛ ɛnkyɛ mobɛte member of parliament deɛ no mobɛte member of parliament deɛ no ɛfiri sɛ adwuma no deɛ yɛayɛ papɔ ha ɔmo ayɛ papɔ senior yɛbɛtumi no ɔde nkɔmmɔ kakra sɛdeɛ wosi amen kwa bebree mepakyɛw 30% no anya no ɛfiri he fa na ɛkɔ ne sɛi ɔfa obi a ɔpɛ 30% obi stronghold yɛtumi bobɔ aba na nipa ne nam 100 and something na wonam mentor obi a wankɔ school da ɔwɛke kora so wonim sɛ wone nam bɛyɛ 50%. Okay. Wankɔ school da wowɛke kora ɔyɛ sɛn more than 40%. Nti sɛsiɛ na 30% na mowopɛ no ɛyɛ party bɛɛ na ɛpɛ 30%. ɛnde sɛ yɛka kyɛ mu sɛ kora sɛ yɛpɛ 30%. wohwɛ yɛ record sɛ yɛde ato aba nyinaa Kumasi nya 30%. Apart from this nya 34%. Yɛka nya 26 point something 28 yɛkɔ kɛsɛ kora 28 na yɛto aba no ɔfa yɛpɛ de yɛnya nti afile na kyerɛ sɛ wode wogye di sɛ NDC ɛbɛba power na no boa no Kumasi de yɛpɛ no sɛ baabiara tumi prove ade saa suwe ma yɛ Kumasi ma hwɛ yɛ kora aha na bɛtɔ kosu abɔ ampi before na di Kumasi na bɛyɛ dɛ bɛtɔ kosu abɔ ampi ni bia wagye ne sɛ di bia Kumasi utumu sɛ papa wakasa wode ne sɛ sini bo pa na ɛbɛtɔ kosua ɛde abodua ɛwɔ kwan bɛɛ so na sɛ sibia sɛ bi wo hɛ sibia wɔ sɛ guest kama bu Kumasi yɛ wonim sɛ Kumasi de ɛyɛ den kora yɛ sɛ bi yɛ na yɛ ma ekɔ bɛtɔ abama ni wo sɛ Kumasi wanya hwe ama yɛ kora bɛtɔ abama wonim sɛ ɛyɛ den kora yɛ de no dabi ɛno no kane na sɛ nei wanya hwe a because of sɛ bi o sɛ wone wo bakra mpoti na wanhwɛ ni school a wugiri sɛ wɔyɛ ɔbɛhwɛ wana ɔfa sɛ wonim sɛ ɛyɛ den kora wo maame no ɔyɛ den kora ma ntumi nya hwɛ yɛmfa yɛ nkasa yɛ former Asante regional minister and funny example your friend you interview no on TV station you be saying so on can infrastructure kesi bi a why no Kumasi nkyere what to want to carry the first obi na no kan I say ya health insurance so no so say masa ka also nya want to catch no so free TV station me pa cho on say obi wo ho a eno de mintimi nka because ono na aka obi wo ho bia wo kɔ ba bia na duty pressure ne ade edi sesi akwa say metime no adi nkomo bebe kakra no bebusa me no meka kyɛ sɛ da bi menkan bia na pressure me de adi nkomo bi beti ba no ntimi anka but enne de na ye ka ho asɛm sɛ wo hwɛ sɛ de atasman so fo asi ama mu vote na ɛno na ɛhyɛ wo nkran sɛ mo betimi awini ɛwɔ me fa sɛ the whole Ghana wo beba power ɛno na ɛhyɛ wo nkran sa ɛno de no kra ɛnu kra me nya de menya no atasman so hei sɛ bi o meka and this for ya di dwuma menya age de yenya no papa okay because na me 30% wow na makra say wow do asu who tietie bi kra police station bi ebo bi kra me more than 30% na me pɛ oh okay it is a member of parliament and so akosisi okay member of parliament ne the kra sticker here I had almost stronghold the try say ke de ne behwe ho but still I am 2 years you go so hwe e bia bi nyamba adom for oh okay yeah that's a pa that's it
Você. Percentage no na se PDS no concern. Awa. Na se die se si o. Aha no ye say. Ele. 100 kura no. Huh? No, NDC the area 105. Go mo the area 183. Okay. Na che say NDC. Oh, yes. Oh! Sina Onyame sawa masuidie afidi ebe asantwa idamase isia yesu kwa idamase nyame isramo munyina yakopon emma ahode ekwatenten nyame isramo madwene Ghana ho ye giya manye suo idamase asanteman me pacho say the wusi ye de nyina na eye party benti na wani agesa wa already eyezu 24-hour economy eyezu miminde ya chiro mu say eyezu ya betire mo bebia say eyezu nyame ya aduma Monday ya betire mo Ghana nyina betire mo say eyezu nyame ya aduma Monday me se fita say na minua be ma penya se fita Monday me so me se fita nyame ya aduma me se fita minua be ma a se fita na Hanom na ye nyase. O de na nyase. But I'm 200 and 30 40. Na me adoma. Next one year. I'm 200 and manya more members akamo bebre ye duma kasa ye nya bebre account last 4 years no ye nya ye na ndruwe but na de ya koye ni mu pa pacho we dey ewo NDC me a member ewo be a member of NDC a member. Oh, okay. Woman organizer owe wabo adwuma owe said almost eti pacho aha okay 1 year organizer ya de kwam na ni bre na ato aba no ya adwuma akwam na ni bre ya adwuma kwa ye katua ma anu ase ho kire ya saa o he ya badu baby ne beton ya ma no akwam enti sese no afidie eye de ya mo ya na ya ba mama na eta akonwa no so afiwe de akonwa na ya mama de ya oh okay said atasmanso for omosi ato aba nti no ama NDC force aho nhemu se ombetimi aba power atasmanso binsi da omunam 200 and 30 they said they anna sa nam 140 so yakoya nim maya de papa Okay. Now say about one day afino enije aba papa ena afi so asudie atasman so de bia akobia wutu say asudie enko a ena ewo atasman problem yes the sesame me fa asudie ewie nakopon na ohwe ma yeto abanne no abanne ba umi afa awie na me nyina me fa asudie entina Ghana asudie ni ho so work no oh yeah that said ebi mu so ebo se omo hwe percentage so munyanya no ha na eye de ya obo be fa no adenti na wo de still na wo ahwehemu se ba umi abetimi aba power me hwe kana se me hwe ba umi ani so ade hunu a wode ba na about one day we ka se kokumuti but me side ni de me side ni de ba umi afa aba no okay o se ba umi afa aba no abranti won so wugiri se afi ekwese oh abari de me da isiazo fase because ade o mai no me na menu na kura se
ehyia so ebetumi ato aba no sa but na dem to aga se Nyankopɔn ɛna obi bia ase na sɛ yɛdi kan ato aba na ɛdi ɛso no yɛde Nyankopɔn yɛde Nyankopɔn ase sorry yɛde Nyankopɔn ase sɛ ɛgya ɔma basabasa bi ayɛdɛ ɛnsi a ɛtumi ayɛdɛ ato aba na so biom oh okay yɛda ase pa unia also all can say median map in the kind and one no wo hwɛ sɛ nya ha sei no esiko ya polifo na ya there basabasa bia ntimi ayɛ na amba nti dem map in the kind there obi ada no kwan hit aba it's possible me aba say eniema ekwese because you say okade wani age ama dey say si wa no kra nya go say no si dada na say anya sam ketewa nyaminti enkunim no ya kwa ni say ya asuru ho wa usi utra se de ebenwuna fa utrim be ba akopɛ one touch ba akopɛ sa ti ase meba se buji bi se eyede ya ba wo mi aba pa Mamudu ono a number 1 wa usi utra se no emoja nyina fa utrim Samre emoja nyina fa utrim ba akopɛra oh okay Pacho etisei pacho Nyankopɔn ade ne ho ye kwani sei pacho abane die ni wajidie sa abane ma befa every say that's for years they know what that's about to say ya topo okay abadi bi medisa wotubi tina wunyi na wotubia yo omaya Matias here etu de ye kwani to aba ni bia memusa question wan to aba ni bia memusa ne wo na etimi kire o madwen e na edi enkobo man to ma ni bi man to aba ni bi ti mudwane a mudi dwane se wo hey me pacho me nua ma hu se wa no ode pa enya brofo ya katwi ebi mu utimi se ebi mu suro camera pa fa woni ma ni sia na no de camera to ne so na se o twane ne ese akala so ano utimi se sana echo ewo ahasi oh okay good evening but you be aboko there adentia eyede ya sele woni asi agi eyede ya obedidi na abai ekwese be hwa woni agi pa asumdwuma na ewo no okay bompa e che bi abe boko amado you obebe bia se be gina tu it wo dia o preset you obebe bia ope okay yeda say na opani won so okay abani bi de mi say emu ya de sa de kwa MPP befa emu ya den kura na MPP befa egebetia yita ba me kasa ne say abana ayeto emu say nipa hwanuwa but you say MPP befa so wo de nipa hwenye na wo hwe do hu ade a wa chim e na be kasa e to man free ne e mo nine
10 12 nipa bi hu deɛ nyame anim na kyerɛ sɛ papa yi deɛ ɔwɔ gyidie paa sɛ ɛmfiri saa mmɛ yi ankonkosi sɛ dumienu bɛbɔ na sɛ anadwo ɛnɛ nipa nna sɛ sɛ deɛ wa wobɛda deɛ ɛnɛ wa a wopere bie woda deɛ a akorɔmfoɔ ɛbɛtumi awia wo tiɛ na obi ana wopa ebubu enwiri ɛnyɛ sɛ dɛn ɛda wano ase na sɛ wowɔ gyidie paa ɛde ɛkasa ɔhwɛ bi yi okay na wo din de sɛ yɛfrɛ me Geba Kwasi Fosu wɔ he fa sɛdeɛ ɛbɛyɛ a asɛm a wokan ɛtumi ba mu a yɛhu sɛ ampa wo na wakasa first tam watasoma so a sɛ makɔtena afali baabi de na ɛbɛhi anweanweam ɛhɔ na nsɛ bɛtu nti hɔ na wofiri bɛto aba yi ɛhɔ na mefiri bɛto aba yi wayɛ adeɛ paa wayɛ adeɛ nyame nhyira wo nti yɛkɔ so a ne afoforɔ no mu nso adi nkɔmmɔ mame mmra girls love ɛte sɛ awurade nyankopɔn daworo ma me ho yɛ paa afe abatoɔ no woahu ne sɛ afe abatoɔ nyame adom nti mo sa yɛ asomdue ɛsene previous years no nyinaa paa ayɛ asomdue nyame ama n'asomdue adi hene yɛda nyame ase nso n'asomdue nso adi hene nti seesei no wogye di sɛ hwan ɛna afe abatoɔ yi wodeɛ aha kakra yi kura mpo no wode kɔ adwendwen mu a wohwɛ a ɛnkosi sɛ ebie mfi na nkonkosi bɛɛdwoada no hwan na wogye di sɛ ɔba bɛtena akonnwa no so meda ase di mefa ha kakra yi kura na wodeɛ mu wɔ gyidie
What bomb the brain? And what do you call? Oh, my lovely cheddar. Now, Papa Nyase. Bien, zero. Je vais qu'il y a pour mal. Sorry, 276. That's why you're recounting. That's why. Take your time. Let's recount. After